Wonderful, what to say? Oh, yeah. Me the trade ampon se waje me so. Na me bɔ mpae se ɔno ankasa ɔde nhira firi soro ɛde ba asase so no. Ɔde nhira be hyira wo na wabrabɔ ayekra bɛhwɛ akwadasa nyina so. Ɔgye so sɛn. Amen. Ɛnɛ so aya Adom TV na ogu so hwɛ Nkuranhyɛ dwumadie. Ade ba ko nyame de ma yɛn a ɛyɛ ne suban. Wɔn sɛ Bible no ka kyerɛ sɛ na onyame ka kyerɛ ne ho sɛ moma ye monipa ni sɛ Nyankopɔn kasa yɛ. Ye monipa sɛ ɛsɛ so. Na obo be man obo asa de so onyame kasaye enti nipa onyame ma okasa. One of the attributes of God is the power of speaking, and you can only speak when you think and reason. You can only speak when you have a perspective. Yen kasa enye kasa hunu keke enye kasa fi enye kasa ya baguro enye kasa se be bonwa apro onyame kasa okaye no de bo nioma okasa de yonioma ese wo ye nipa a wo ye Nyankopɔn sudi a ese wo sua kasa a hyenkuran kasa epagya nipa a wate ahwe kasa ehwam kasa eduadua papa e wa brabom eno ena ese wo sua kasa eho hia. You must communicate ideas, you must be able to communicate your feelings, you must be able to communicate opinions and viewpoints that will let others grow. Yani kasa keke. Isa se yen tonti. Me kasa esombo ma me papa. Me beka me bisa mo say ade am beka no kure. Is my speech truthful? Ade am beka ebe bo obi. Is my speech going to be helpful? Ade am beka ebe show obi crying. Is my speech going to inspire others? Ade am beka ebe krakra obi. Is my speech going to nurture somebody? Adam Beke a nyansa. Is my speech going to be filled with wisdom, knowledge, and understanding as I make kasa? In kasa kwa. Se ye nyina hu se kasa sombo, ni e kasa no kuremu, ye kasa ne ebe kura nipa, ebe boa nipa, empo aye ne esefata. Ya bra ba beto no. Ya na hwe TV radio so won ya wo se wo ye de won ye de politician. Won kasa na me ra ho. Politician pa kasa. Hey, na wo ye de o ma hye wo sasa yo man na o kasa afi e be de na o ma na yiye wo na wo di o ma anim o kasa a kire o ma na be bia okọ asofo no so bi entron kwa kasa empanifo da dwuma mu na ye twa on ye hye wan ase anom you are stupid boy, you don't know aden ye kasa e wo ma mu ha e ma ye tete pansam ye ho onyame ma ye the power of speech to use to grow, to reason, to create a perspective, to create ideas, to speak about emotions that will grow others. The ability to express yourselves must be done in more respectful ways. Uyo kunu, wasara na pay, and I we kasa ono mano we rekasa. Was oyo yere. O tade wo krum. We are receptionist. Obi ba won hwe na wa sebre wa no. Ah o he ni pakwa wa kasa kire no. O so ahon nyefe. The say what me dey sidie. Ne kasapa said the president no o fe wo sin ara na o kasa said me amenu Thomas wo share production mo ye o say ni ye be ye program no for o kasa say Kenya obi say penya obi say o kasa eye duhwa e wo bi adwene poso enya kasa na ye kasa ga ye to kasa te say ye to electricity ka be say kasa board o so light ba kwa ho ne bo obu nsu a ne board na isa say wontu kasa kenti no kasa enso bad ade ne board ni a esombo nipa bra bomu eye wo kasa. Words are powerful and words are priceless. Let's use them as they are. Don't just let's use words as a common commodity. Kasa ni Nyankopɔn de bo wiase na nyame bo se ni suban nti o ma kasa o be kasa bi hu mprenu na bisa won se dem be kan aso eye truthful no kore truth T. The American as well helpful, ebe bo be H. As the American, ebe show being crying, inspiration. I. The American will it nurture others, ebe cry will be. And the American is it knowledgeable? As well as you know, THINK, think. Truthful, helpful, inspirational, nurture, and knowledge. The General Casa now Casa, and your Casa, I'll dream one walker.
panimu a wotie me kakasa nkwara besua anyini se mpanimpa abrante na baba a wotie me ja se wotie nyumfo no a kra okasa na no kra ka ho bi enwoma a wote achi a wo hwe no na kenya okasa pe nyoma a obehwe a ehyenkuran pe nyoma a obehwe nyansa wom pe ade a besua de nkuranhye bebo adwen proso na okasa ede na abra bo nyina so ene kasa woka wo so ara ye breo mi huna manio na me de wo me hiamu me de me nye yeda kasa woka no ebebe mu ama ni mo ba bi osini kru de oye jata ukru ba jata da bia na me ni be bi osini yire baifo da bia yire baifo kasa beka no ebemu se atecha pansam kura se den a wo kasa betima hye nkran amo asakra mu me are good, I'm better, I can make it work better, I can make it happen. Metimiayo, I'm the best guy, I'm the most intelligent person. Mo nyansa, all things are going to work for me because I believe so. For God has given me the power to be healthy and to be prosperous. Onyama ma metumi se menya ade nyina so tire. Na me nka kire da. Ma bra bo be wie payo. Me ni ye be subampa di. Meka kasapa. Na me di ni o mapachi. Me kasa e na kire me bia meko. Your words direct your actions. Kasa o kan otimu no determines your destinations. Kasa be na woka. Onyame ma otumidie ai wa kasa mu. Enti ya na ahwe kasa yi why? Ene da no ani chi obi na kasa pa kire nsem re ya. Me kasa ho ofe. Me kasa wodi mu. Me kasa wo your mama. Me kasa wo ye yedie wura na ere wura. Me kasa wo sombo ma me ne wurade. Me kasa ade nyina be wie pa ma wo. Kasa America ne se wo sombo ma me ne wurade. Aha na meja wo. Wo so sua kasa pa na ka. Na ma kasa anhye nkran. Na ma kasa anya no kure. Na kasa emmo brapa na mfa nyansa nante. Osomfo Apostle Dr. Dieter Kutegu ena metam yomo amedi dwumadi ho chiame. Mama me na Thomas ena Priscilla ena Ajare Rebecca bedu ase. Na me na me cameraman sound for ase. Na me na obi o wa Adom TV a obo ayadwumadi ba ofie mu. Badwam dwumadi na okoso still. Uno nyame entina.